Sompa FM. Enyumre no nsia bo we afofi mu de Sompa 106.5 FM enkran ensama yaboabo no ede toa se na watwi kasebo titru de efrato enam Sompa 106.5 FM enkran baabi ayate ayere hosam kase amagana nyina tibie sabre krona santema mu nso enye na ewo Sompa 93.1 ehwada braka Babia 21st clinic wono ehwa so na santima mu 100.9 ema yuko adamfo pa radio France abrochima mu Paris wono monso fans empai bi Sompa 101.1 takwato emantamu takura de Sompa 103.3 106.1 FM Sompa eno wono mu a ewo tachima bron champion du akwa na enkuransa age ewo Sompa 90.7 Sunyana Sompa 98.9 ebonoma mu na oduru mani masasa paso do ma henkro nso a Sompa 101.3 e de amadofo a wonom wo ho Kingdom 106.1 FM ene wo mankasim kasei wo fane dendenden decoder so no eye Sompa FM okoho ababi FM stations no wono won sabe kan yen ena fe Facebook ye Sompa 106.5 FM ya na odi akra na so Sompa FM live no nim say yewura YouTube ensemi nyina no www.sompaonline.com yaboa no e de akwa kogu ho na anwumre ensama yede ba ne bi ene se GL yewura Charles kwajofosu ba mo wodi ne nsa nwunu aka no ama Ghana nyina titu no nyontofo ne wonum etie nwom wonum abonyenye Wasara husam krone mono Ghana mampenini abedi echire dada Dr. Alhaji Mamudu Baumia edensam apiedwa wo ho ene se yawira aho ne nyina nso no dra ne bi akwa wi akai ama sabre ama sama court no asa se wonkoda na duafie wodi alensia do wonkono so Ghana de hye bi akasa fa se won mo ba fe no papa enokre wo mo fe ne nyina no asante mantamu China City Mall obi awo no yonko se kan ama wati nanan mo wonse do sadan so na amanfro so district court wanum akwa asetena nkofo bi a wanum kwache no Killnet wonsam na manwumere ene afoforo bi ya yede na awotwe de ebesan so apiwu so ene ma remfio say the video of the week ebeto na hemfa na yedi free ba ene na hyene so say na maba so na abotetie wotimi twasu na oduru asuoja anwumere wona ase bia yemfa ni nyina ma Leicester Company Limited a wonum na ye ya toothpaste and the toothbrush womu na atwi ense anwumere ansempai ye bebe ede amawo na se ye bekenka o Facebook comment no na ye benya na clear crystal na stylish na ye Techno Spark 40 series no en na eboa yen enti wonto bi a na anwumere wama wonsa ka bi ye ka se eboy time da so midimafo heba Dr. Tam da so the time ato yen so enti nyame de chenya oyade bia no kono won fata monto so na ohonto na otiri yeye na yade ne ye malaria atiri de dia time da so ne time heba mixture NFA ni HH mixture ne capsules no enne beboa wo anwumre wakenkamfo ne triple A mine ejapia pam dada mene menu aba abena bedu adepa kofi menkwansa Ebusia afei Jibrini adaje na yentutu ensem no esrene abasa enfansomo ye hyensem na sem ewo arehusemu ede amawo na anopa no ebe wianim ho no ena ne yenya entiye bi ewo mframemu ana emu nya dakra enso no na Sompa ewo se yenya abotere ne yehwese ebusia ebetumi ede krata piedwa na yeboaboa ye ho ewo kase demu abebe kase de amawo na krata efri eye deal 106.9 FM wanom akache eba ya na hremu se Ghana nwumtini pa eba no nwumto se yentwera nwum a
wura yi na odimu akwetene pa edia na wofo edema no eye Charles Kojo Ofosu a na enze your friend o Daddy Lumba no weti nananom ensiedo na arehusem yi eba ne sa no empanifo pi na ne Ghana de hye ne fansefo na wonom ato ayabese no enya asem ketoa ansa na yebetoa ne nsem so no yentie ne nwom bi emrasisia for Ofosu family no na chese wonom epeni anase wonom lawyer ni Fati Ali Yala Esquire oye lawyer ni wonom na nensa ehye krate yasia wono so odipieja arahusemi sompanso yadani achiri ediamawo ene arahusem na so ene yegina yenua Charles Kojo Ofosu DL a yebo ni din nei wono kuro ya no afe apem ahenkron aduosian naimu September bosomeda na etoso adunu nkron ena ne nanimpo ne naja wo mo de ne to atiasefo asase so na wono aye kana asemi Charles Kojo Ofosu eni din a wono mo de to no enti enwontom no wankofa din foforo bi anhyada nto no ho so de ne maame ne papa de to no no a eno na wakutamu a eja wo ahene Kojo Ofosu eni naja no ekyerechire ni no onde wodane to ntem kura ena maame comfort jamfia ne ni samisa wono so 2001 mu ho ena oti nananom ewonse do na ebamu ayi nyine no dwaben school nana wokro na enum no wo wie JHS ena wone na afo wo mo ka bo mu no wo mo te Lumba Brothers Band no enti emu no na ne nkanchema teza no wono nso ka ho emu ena wode bebo Teresa bebrese na ene we nyina no bra wo wie junior high school emfinhia no be se dunsiamu ena wo hye nwomto na se paaye ansa na wo befiri ase no na eba school mu a na chese kwa no kura no wonom ewo mu bi na sabre no na madam ya wono ena wodom ekyerechire wo mo enwomto kakra enom ne ehoade ewo dwaben school num madam Christabel enti wo wie ye no a enaja wode enwom no ebeye n'adwuma
okuta mu an wo yɛ sɛ daabi Ghana no ano eden dodo wobɛyɛ sɛ wobɛyɛ biribi abɛbrɛ enti gye wɔ kɔbroni kurom na wakɔ akɔpɛ ahabambe de ate de aba bɛyɛ adwuma no enti nano ene Germany abrochima mu ene okohia yewura NS na na champon ya wo mo ka wo ntampama no na wo mo ekɔbɔ nwuma ya to ne din sɛ yɛ aka kwantuom enti eno firi hɔ ya Charles Kwadwofosu ebeje ne homena ɛwɔ Ghana nyontuom no ene enwom no edididi so saa obete awoso na wote sikasem ebi sɛ yɛ duro ɛna 1999 wɔde abenwa ha ebe wo no chinchirika chichim ama na ya Ghana baabia ofa abrochire nyina na adaje ni poso na ebia na awira afiri ho kakra yewura Charles Kwadwofosu saa enwom ahodo a wode bi ebebaaye no wode 99 de no yenti wemra yewura Charles Kwadwofosu de lumba eno no 1999 saa nwom we abenwa ha no mu no na wo ho nkyere abɔ no saa na ne yɛfrɛ no ya eno ebeje no ho ewo wiase afa na nyina saa bre kro na nso na wone enua ofura mponsa sofo lewa wo mo ka wo mo tampama no na wo mo ma high life nyom no eji din pa bre ko na wone enua na na champo saa bre na wo mo atete mo bia afa ne kwan na wo ya ye kan no se ye ka dadilumba wo hye ne nyom to ase wo mo ne wo mo abɔ wo nyonto mu a Felix Owusu ka ho pa Thomas ena efe ate na ohene bakisi ene efuampofoa wono mu nyina ene lumba edi kasobom ewo enwonto mu na 2023 ena wode nyabotre na twen ewurade wode eba betum October bosomenum eno achi se wohwe enwom ahodo eno achi edidi ekira ewie he no wode ye no serekwa ye no nyina ebetum na de sesei na dodo na ehwe nim na edaso a eje ne ho eye wofo ene ka ensemfo na so sade ehon nsɛmte no abusua ne hyeden na afo nyina so ye ma wo mo yakɔ na eye dupon kase pa ena atutu ewo Ghana enwonto mu empene se wodupon tutu a ye ya nakɔ aborɔfrɛ enesia nan Abusia wasare husam nemo na enkane wo meyi ye mampenini abedi akire eye Dr. Alhaji Mamudu Bawumia wono so ni Facebook wo mekire ne hwe anim ngoma no wo kwatro ye edito ho se sare husemi ayare husam a wate a ebubu ne kra yie kodwo na osi Owura Charles Kwadwofosu adedo na enim se ye frɛ no Daddy Lumba no wo ye anwumtuni kɛse a waba baji din a waboa eye adehye enkuma atetetete wo mo ye kase talent paade a bebre na nam ne nsaso ena eneyi wo mo so etimi aduru bia ya ebinim wadu wo kyeremu se mfinhia bese aduasanie ena owura yi agina mu ewo nwumtuo mu aboa omeyi ama omeyi nso ye art and culture ena afeyi enuama pa etumi epiemu ewo meyi mu no etumi edu akire Dr. Alhaji Mamudu Bawumia se wa mabusua nyina hyeden afenso music industry ni nyina da no obi ada enhye ne ho den ne fansefo obi enhye ne ho den Ghana dihye nyina nso obi a enhye ne ho den na brepam bibia toto yie na sabusua ne ye wonu adwense wanu behia ahwahwo anase won pese obi bechia wanu sanse busua na dikan abo amane sesese won pese won dwene won kakra entino ma obi biada ma wanu pressure sa ne entino bibia toto din a on behwe se wanu so wone ne ho kani wobakọ na womo akwa akosere busua sesei de wone ma me Samira Bawumia ma abusua nyina ehyeden na Nyankopon emfa Daddy Lumba ne kra ensie yi na abusua kiremu biewu no abusua se wonya finhia no aduosia 60 years wo yere ewo ma na ne ba wo twato akora no wonum si ne finhia bese miensa ena waja ne ho ekoi na ne madodo ade abusua nya fa matudwa na emom wonum so wo yere ewo ma na Ghana adehye nso a wonum eye Daddy Lumba dear fans wonum so eni amani boni
bawa bedu atwetwe nkomo sɛdeɛ ebi mo teyɛ asɛm no ashoke wonom ekiki wonom ebi krase no wɔte aduane ho di wɔn hu ya ne sɛ na aduane no kora hwie gu baabi esan sɛ wonom ɛpɛ ne nwom papapa ebi sɛ enkankan ɔfo na cancer mfo no ebi sɛ ɛyɛ wonom de paa bawa bedu ɛne bi mo twetwe nkomo sei. Oh, Charles Kojo Fosidia minim ne pa. Oye so legendary minim oye legendary mame pa. Mitie ne nwom kwa na ya rechichesem e mame. Na ne nwom ba kwa ya me de pa. Ana pa kura na ye bra ba ko bo. Oh, ase aye ase nwom bia ase ye de me di mo te se wa wu die. Ase me ro aho mabotu yi. Me ti aduane ho kura di na mte. Aduane kwa mantumi ani. Makramo. Kramo de mete a oh, me ro aho na makoma bubu. Ne nwom de me kai bebre na ne nwom me de pa ye makramo. Esan se me bo ana mama kai mi sim. But in your can say, I mean, no, and who's an answer, Yarene, Diasi, Kakra. I'm your friend at this stage, if you are minimum, Num 9 at the Bene, because I knew more what dear. Away, you may be 10 at the Bene for Bianu for in your name. Num back was and in Yamin. I am Oh, Miraho, I'm in fact, and see what you be unaware whom you build. And no, ne fans, papa, we die fans. Wanom ena ne bawa bedu etwetwe nkomo enti sade makramo menimu dinkra saa eye nenwom no mo ka ene ho asemi na nenwom obo ya de edoso pa na bi so sade ye wo mo de pa eye ankwa no ma me de mekra ba aforiye me ye de emetimi bia memre so ana miko eno so ebi mu se eye wonom de enya asem keto ani nyina eye owura Charles Kojo Fosu aka Daddy Lumba ninwom no ebia na yehwe se makramo a adehye abawa bedu ene wo mu edi nkomo no wo mu kiremu se enwom ne ye wo mu dewu no yehwese yensa beka ne nyina yetumi aka ye ho ekakra enti no eno ne sa makramo a na wonom ka ho asem ni sese ni de wonom kiremu se Daddy Lumba wakra yen wani yen edinkra wode ne kra ebebo afore ema yen obaye di obetumi sese no ne mra so enti no eja no atonsa frɛ na woko akwa gina home esan sempanifo ni kiremu se oyare kakra se de emire bi kura no na yare ba mpa de mu adene a bi mu kura di kan be ka se wafiri mu ni ade no se de wanum kan nanka awuto bese miensa na ye di kan abɔ no na we die anopa ne yenya ne nte sa nkakranka we die anya wuto we die eyawupa a Daddy Lumba ewu enti wakra yen mo ansa na ye besore no ne nwom eye makramo aben wo ha sika asem ofon ne kansemfon epoche ye de ne nyina ebeto ansa na yakọ na ene se na Ghana nyumtini said obi kan legendary yewura Charles Kojo Fosu adane ato a na yedi yaw no sabre ko na ebi nso afa ho edi nsemone dre na ebi a yenim ne se Kwajo Labi ama sama circuit court kwa setena bre ko na PM pani justice enid mafo sew wote agwamu no wa hye se wonkoda na duafie mfinhia no num na wonya adwumaden emfanka ho ni nyina ne se wabokro no na ne kro no a woboye no obi ahu ne mobo de Toyota car bi ama ne se wonfanya adwuma na wono nso nidi na ne yire ne manya bini na ene se wodi ye adwuma no ewie wo frɛ ka ewura se car na sei esikwan mu ma wo mo de mechanic fitani kura akọ ho se wonkonkoyo nanso se wobɛyo ana wonyonwie no de ombete ya ne se ebinimo atia wona so se Labi ya makai no so de towing car fa de scrap yard so wokwa akoto ne condemn ampa posifo koye no na sa nete na wo mo so ne panchi enam saye so ema pania wono na ebo kwadu bofo chief inspector Salifu Nashiru ese Yero Joseph Adi we businessman North Kaneshi enkran wotie na Toyota car GT 4403-15 eyene kai na wadema Kwajo Labi se wonye na wonfa enye kwamehia ana trotro na eja wonidi ho na ekosesi nsawom enkrankwan yi so na wo de afitafo ko ho se wo monwa de ombetia ne se wa maso de towing car de kokasoa scrap yard akwa akoton na posifo di ne nte ampa wo mkoso ne panchi na ekwawie no
wo mo bo no kwadu se gathering ba wono saa pe man afa ho baabi na wono na jama woka se wone ne nkonkoto ne scrab nom ne ade saa ba mu ade make say wadwane ya posifo guso anam ne nsanso pe na hwehwe no na labi de wono maso ne panchi wode ne kokogina masaman court n'anim no ene se wotwetwen ye nyina saa kai bo 70,000 Ghana cedis eno na wono mo se bo ete se wafanya nsakwan wo kwa akoto no fofofo dia enye saa na Ghana mra kire enti wonkodan na duafie na wonkonko sua de mfinhia no num wofiri mu fia ade efre no krono wobetwe ne ho de efiri ho na ebusia ama from police headquarters no wanom akwache enkofuo bi keunet fuyi na omotwa wrong meet you said de bia wanom ya na chese wetu do no omo de kwo wanom ya wetu do no omo ajeje ade hye hu skasa na we do omotwa wrong meet ni nyina ne se enkofuo dunsia bi a keunet fuyi eye se wanom de wom betu kwan na wanom ekire emema makomako dumienu na emma enan eka ho ntina wanom eye 16 na upiemu ewo Gan South municipal ni mu a ewo enkran pomponi mantam haya English amanfrom bronu bi a wanom se ye frɛ no asua no ɛhɔ ɛna saa wanom kyeche ɛyɛ mrantie yi ani nketesia yi wɔn de wɔn kɔ hyɛ dan bim na sɛdeɛ nam so ɛma posifoɔ a wanom ɛwɔ amanfrom district police headquarters hɔ enya nentiɛ ɛma wɔn kɔkye wɔn ni mrantie a wanom kye wɔn no na baako eyusi saa Google map yi bi na wonu mu kiremu se owo Ivory Coast na wayeso obi a opese wo pa enti wonenam social media ne so enu okwanya obi a woso obetumi aboa no wono so atumi abobo akọ akiri enti ene contact ene omo exchange yen kakrankra afi wo frɛ no ma ne ba Ghana ha sei na wo be hia no afi yenkọ mu kopie ya edan bi mu no omo kọ ya de hia gumu na de hia wonu mu gumu nyina akɔhwɛ mu asa ye killnet fo yi bia afi ya ni afrɛ mo abusuafo nsandi sei eno na sa brantin ya no ka hu na konta eye no se media ma konta no mefrɛ no wɔfrɛ na konta no yɛ fast and Google map yi omudi akira no kɔfa posifo emom kɔso wo mu se tido Wamani amani boni kwaku adema atwetwe nkomo akonta ne kire nsem se kire. The brother was my brother-in-law. He was in Ivory Coast. He was a footballer. So he wanted to play football. So he finds somebody on social media. The person say he's a Ghanaian. So he's in Ghana here. So the person can help him to get him a good team. So that's why he came to Ghana. When he arrived to Ghana, so they took him to a place. So when he reached to the place, he was thinking that he was going to play a football. No, he said they were Kidnapping people. So they took him to a Kidnapping center. So when they reached there, he said they were plenty and they were taking money from them. And if they need money, they used to call the boy parent to send them money. So that's why the boy sent a location map to the sister. So the sister also sent the location map to me. So I came to the police station. So the police helped us to find them. So they were at a man from Son. Entino brother-in-law na kyerɛ na konta ɛna wɔno so ne ho ekodi nsenseme ɛwɔ killnet fuyi na menim sɛ killnet fuyi ntimi nchi wɔ mo a wɔ mu dupi amanfo saa wonam social media no so na killnet nso wɔ mu guso a wɔ mo killnet amanfo entino amanfrom district police headquarters no ɛna wɔnom boy abrante ya wɔnom ekɔgye no ɛgye enipa edunum a enka akonta ne ka homa ne yedunsia no wo mo kwaji wo mo nyina efiri mu asabre ya me no ka sai wo mo hwese wo betumi ene wo mo ho bom mu no akwagina emra no ya ma ne boni kwakwa de ma ede som ye ene ye gina asante mantem ho a nanu ya na won mo bie China City Mall e wa asante mamu na adwumayefo de mpempema nkoma na yafa wo mo a wo mo ye adwuma ene ye nkoda ma de ncha re hosem bi esi ho adwumayefo no mu baako wone ne yonko ne nyina na ye adwuma wo ho menche ho ase asore wo mo ntamu a ekowie wo de bibia fa ne nchemu wone mo kohwe ya moja mu no woda meka sei ye de ne kodura ya sabia woti na nanom wonse do enam saye so ema police sadom no so wo mo aso ebaamu a ne panchi ya sabre wo wokokumu a wo mo tototo na no na ne besi a kire bia no Sompa 106.5 FM enkran enyadia ye de bekame yetiefo na wono mo kire se eba ne saa no emaamu a wono nso wo santase afa ho
edimirika ekọ yard mu ho se wo munyia ba mu anmra na nka wo nso enye ne bi sede ye wode ye ni nua no esan se tworo na kasa de otwe sekan ano ene wowuo na de ne nani sem ena na ebo se eye sekan na woni no de wo ne yonko no a nani ba na ho so no na wode mogyamu a oye ne ho hwe enye ye nti nipa mra wo mo ma no so edne kokodura ya asabia no ana dokotafo a wo ye hwehwemu ehunu sede ete no ebe chese woti nananom ewanse do aposifo afade wodi sa nyambra nsemi enhwemu mapa ena ekoso na sede emu nsem ete no yemfa nkame yetiefo Sompa 106.5 FM ena ebede na dia momate abusua wonsam foforo mu no Upiemu wasante emantamu a MPP amanyoko no empanimfo a wanom esoma de hye ewo empesu ahodo so ewo asante emantamu meche emrahye bedwafo ya wanom ewo ho eno mo de krata yi apie montene na wanom ekrata wanom ede apie montene nyina efa na san ensemu asebisebio enye ensempa esisi ewo asante mantamu enkankan enanu die ya esi ye ewo asonwase ena kusasi ohene abedi akire a adehye bi efiri moto susisi ya wanom ekotutuo ebo no wonu ankasa fie ema woti nananom ense do anso ho ada anura danso ofoforo koro ayasanso ashutunum ewo empotam ho a na empanimfo yi ekire mu sei kamia yese empanimfo a wanom boban eje ban enkanka interior ministry no wanom emfa krata bia mamonten anase wanom emekasa bibia emfa ho afei wamonti bibia efri ye mampanini owura his excellency yera John Dramani Mahama wamonti bibia efri ne nchen na empanimfo e bo amane se ye bo ban age ban no eye Ghana de hye nyina ne ye bo wo ho ban asante mantam nso wanom so ehye Ghana mu bia wanom so yabo ho ban bia eyeye entini we no wamuso wamo frɛ Ashanti Regional Secretary Council de ma eye empanimfo a wanom ewo asante emantamu afenso wanom a wamo ewo man posi adwumako nkankan Inspector General of Police Mr. IGP COP Tete Christian Yohonom ese wanom ansori nyina wonaso na wanom anhwe sɛdeɛ menteme ho asi asie na afenso enam so ema adehye bi we fatuo no wato no wade abɔ ne nyonko na obi afiri ne mu ana wate nananom nsedo no ha adwen wampotamo no wo mo nsɔle nyina wo mo naso na wo mo de eye ensam miensa na point best 3 na wo mo ba ya wo mo kire mu sei wo mo de wo mo se sebio de esisi no eye abɔnefo sampa se ye ni awu pa no eye abɔnefo sam enti wo mo ka kye o mai post adwuma ko ni se wo mo fa hwehwɛ mu fan emfa sa ensem yi ho ebio nso de atoso mienu na wo no mo kire mu se wo mo bɛhwɛ se police mu ahuntahuno wo no betumi abɔ wɔn ho so na enema esisie na wo mo atimi abɔ adehye ho ban wɔn potamo esan se wo hyɛ da hu ba bia mrante wa na sesa eurokafo no wo no mo firi wo behu ani se yashutu nso wo hu nipa wɔn potam ho na wo no mo sanso se de atoso miensa enesem wo no ka kyerɛ empanimfo a wanom ewa asuya wanom ehwe bambo ho nsem so interior ministry no ase wanom hwe no omu no man posi adwumako no wo mo fa hyehye ye papa nwa kwam se de be ya wo betumi abo adehye a wanom ewa santimantam mu enkankan aya asonwase empotamo na krata yi empanimfo a wanom ensa hyase eyo no nyafo Vincent ekọ asefua Esquire wano enaja nensa ehyase sense wupiemu ewo eyamrahye bedwafo a wanom wan pipidim wa santimantam mu a wano ena trotro edema wo mo ena de osan yenso eyo no nyafo Kwame Ayimadu entry wano so ene chairman ewo asante emantam MPP wanom empanimfo a wo mo ho wo mo mienu ena wo mo nsa hye sakrata yase a wo mo ka kire empanimfo sei diesie no wo mo bo enwoso nti wo mo nsode nya bibi mfa ho ene yefiri asante mantam sede wo mani abrese security council emra ne mamu no yewura auditor general ensem bi abetuto odwa na enam saa so madin yoda University of Professional Studies UPSA Law School no Professor Kofi Aboti wakasa de afa ho se eba pra ne katansehye ko sede wo man yesi kom no kama yese ya ma ya akono dodo enti obi ya mfonso no na nka wose emre di no a na wanya bibi de atwitwa age ne ho enti ofoforo nso ba na ono nso afa kwan foforo so
no wa yama na ya akono ewom say ye bone e wosenka yetu ase de nanso yama ase etuo no akoye no maten ya say obi atimi yobie na wo kasa na yensa ntwerofo e wo ho say no kan no. We have normalized corruption, we have normalized scandals, we have normalized thefts. It's become so normal when you repeat and repeat them over and over again and nothing happens. What we are doing and what we have done is to mainstream corruption to a point where it has become virtually legitimized. Maybe the word corruption itself and may have to be looked at. But from a psychological standpoint, it seems to have gained a certain legitimate currency. That if someone calls someone corrupt, it's not a really big deal. The word stealing and the word theft still are pretty much unacceptable. And so I wouldn't want anyone to call to say to my son or daughter, your father is a thief. I wouldn't want that. But I wonder if someone says to my son or daughter, your father is corrupt. Professor Kofi Aboti, University of Professional Studies, UPSA, Law School, Penia, wano ekasade ma wo na otua wo ma no na wo kasa wo mudwuma diase a wo kire pro keta asehye se de o man yesi asoso hye so se Leicester Company Limited on we ya toothpaste and toothbrush no na nwumere no nsia kase ebo afofi memenda de na ye de to awo no time da so ntino midimafo herbal center eka yen ho afi wonua yenwura Jordan mu na wotwe nyina mu nsem no yen hyase emfamma Ghana Union of Traders Association gutafo wono mo kasai de fa sade ye dollar Ghana de no sade dollar ni si huri pa ewie ya na Ghana sidi ntimi no na mampani mahama bae wo ye sidi no pane na ekowie no wonya ahoden energy to grow no grow ya ampa na wone dollar etimi sesabo anso ama enne se adwumayefo kura pe dollar ni bidia ye adwuma no dollar dwane akwakope baabi ehunta kura wamoa se kanama ba ye twa na ba ape baabi kura akwakota ma adwumayefo ehwe bi kura na wo mobre na nsen na be ye botum ye beni no ye be ko bank say ko ye transfer no o be ko no bank for no say sika no ebi ni ho enti twen enti asen when na o benye bi no ye twetwe aso because now so ko abochi wo dia abochi wo be den o benye bi enti ye sana na aban no modern ba wa bo nyina say sika no agina no na wa hwe ya e ba be ye kwa enti last week the Bank of Ghana ekohia na ekohia no wo kura nso e ma ya so te say eye wonwa because one no as a central bank no suppliers na just on the commercial banks no one the more abring na enti no one tias say bibisa etimi esi enti no one my assurance say one be ye adwuma na one find out ni enti a banasa eno guta penia wakasa edema wo mowura Clement Boateng na ate say wo kire say de dollar no wonomoko Bank of Ghana kura wo munya gisa abuchi nsem na wo kire hawo a ede bebra ban no ne modembo a wabo wo enano joda mu nsem we ba ye no na defense minister ye Dr. Edward Omane Boama kasa wo government accountability series yase ene wadi tu dwakire mu say Ghana Armed Forces wanom aye wo madwene edipempim ese nyankopon aye adom afinhia be se miense edi anim wo behwa say wo befa Ghana adehye foforo kora ewom adehye ompese omfa wonom aye 12,000 na enumu nu sikatria bi anim ombefa enhyehye papa so ene ombefa wonom. Can we rely on body selection and fitness tests conducted years ago to inform recruitment decision now? Additionally, with the passage of time, many have exceeded the age limit. I'm excited to announce that, as has been communicated by the Commander-in-Chief, a comprehensive enlistment and recruitment exercise is to be undertaken with a view to increasing the manpower strength of the Ghana Armed Forces. And what you know, Dr. Omane Boama near Bio say, the SCCA, our Boko, any Alavanyo, and an Impatamono, or many a slap word you make one more year don't bet to me so Bessiano. Internal security of Ghana remains stable. We acknowledge that the situation in Boko and Alavanyo and their immediate surroundings remain quite volatile. The Ghana Armed Forces is actively monitoring developments and have put in place robust mechanisms
to ensure any potential escalation is swiftly contained in the interest of a peaceful and long-lasting resolution of the conflicts through dialogue. Defense Minister Dr. Edward Omane Buama and Seminano Joda and Ode Sansemi Etujawo Government Accountability Series say. And ye Joda no and some boba pa esansa Joda Corona na Upper East Regional Minister Yura Donatus Akamungiri Atanga Oshe se animu na no Zuarungu Senior High School Womuntum enkosi se eniema besesa na ne nyina eye de ebobo ba ye wieye wo mo atake won mo ho ene ehonsem na gratefo nso ekasafa ho echese no kwasemu ni eba ne sa na ekama ye se entete pa achechefo wo mo akwakosuan no wo mo de ma asuafo no na se de yeyi ne mu nanso ne nyina no wo ka no de achese entewantawa no eba guroni ni ena afa kusasi ni ntem ena ewie ya ekofa asa asem ya ne awere ho semi ebae na ye mobile phone so ho na ni nyina ekire no nagrat ya wo mo ye achachefo enkabomuku titiru ne wonum a atumi awie suapon no wonum kire de ntia ya to sukuu num emunsunsuanso ne de ntia wonum tomu se wo mantom a nkede beba ekire. The previous administration brought up measures that no caning, no blah blah blah. We should use disciplinary measures or disciplinary check to discipline the students. So as far as that is concerned, then we talked to our teachers and told them if you are trying to correct a student, if the student is recalcitrant and trying to speak back, you stay aside. We ask them to protect their own lives on campus. Actually, we are not happy there's gross indiscipline in our schools. The indiscipline is too much. And I heard it from the Minister of Education saying categorically clear that no use of phone in schools. So going forward, if I allow the technocrats to do their own things. And no, nagratefo ene kasa fa Zuarungu Senior High School. Said the Yura Donatus Akamungiri Atanga ka se wo muntum adwobreba wo mabie na te se nagratefo e kire wo mofa. Ana no bnada no na ohempopro wote adwa so ewo antoa eye nana samwa amponsan kakabo wone yamani boni ba wabedu etwetwe nkomo ewo abra na adesuafo a wonom ewo Antoa United Presbyterian Primary School wonom di womdwuma en wode to eye awofo anim sei mumu akyerɛkyerɛfo esanse wonom simpotam hono ubon se kyerɛkyerɛ ni kwatia abofra bi kituwa bi kura na maame no atwa ntomasi ne bo no wo bekoto ene kyerɛkyerɛ ni nakon womumu womu no kwasem se ena dwuma dia ye die na ntimi amanti oyim se memra na mene ne chiame na ya apreko na ye metra na nemu no kwasem se na no di se mode ma yen se ohwe abata ne bi wo ho se ne bakoye bone na se teacher tiana na wodi akire na oboduane ade anama sa won se bata kura free na kura baba ya dia ye betwa na baba free wo ade atani ne duabo bebe school mu no obachi wodedua na amamere kwa de otwase wodi obia no na waye wo ama ye nti wode bokoko se bata bia nhwe yie se ne bi nkoyi a e wa kyerɛkyerɛfo ho fo no December ka kyerɛkyerɛfo no na omo no kwan a ombefa so a omo ne teacher ne kura be kasa se be ya asade ne bi nsanya den enkoso biewu na obokoko se osre se mema ne maya ene omo so no bone anum osre won eden omo homoden na omo twe ho free ho sesesi wa nyire ne ho ampagya ne ho a wanhwa se wo hwa Ghana se Jesu kura ene no bone no kasa ye eye nana samoa amponsan kakabo ya wono okosi Antoa hene na nemu ewadwumadi na se eno de nanu disem esoma ba wabedu a wode sum ye nanu achi no tibrekese edema Antoa United Presbyterian Primary School Reverend Kojobuache wono so de adeserede sei etumpanifo anim enoma bebre hia yen wo ye school ya efiri 1949 ye school paint ya de kan ho no an e wo ho bi nkan ho biem e be se paint school no obi hunu a wo se ampa ha ye school a wo de oba wuramu a abofra no benya anigye mapa na watumi atena se de asua de ye paint ya de be paint school dan afi e ho ba bia papa na tutu nso cement ya de be ye afi mofra no nso doso wo ye mpatem ha ye Antoa mansini mu ha aban school a ye primary school mo doso ba akopa ne Antoa United Primary School ye nkonwa asem so ye problem pa nti adomfo momwa ye ewo nkonwa ho paint edi paint school ne cement edi ba bia dan na papa etutu ye betumi de aye afen so nam se na adesua ye abefo kwan so nti ehia computers nso amofra no ombetumi de asua de ye na ofura ntoa ha no koduru ba bia se ya manone na aga na hafa ba bi ne ka computer asem a ono nso atimi abomodene ede ne ho agina asua de because next term maths and science and technology
Reverend Kojo Buache wano ane headmaster metre Tibre Keseya Wotua Ansoa United Presbyterian Primary School ano and what this ansemi esoma ya mane boni ba wa bedu somye ne nyina ne yese be na ntete pa betodwa na etodwa nso a efra ya brabo ema ye dwumadi ebedie sa asetena mu nyina no etime adimu na odumja adwuma ko no de amane bia ba beto se wo mani abre a won mo hwese won betimi atoto neema se de be na ajapade nkonkosei bra woja hwenhwen bi atototo no na ebinom nso di wo mo worofo wo mo di agro wo be hu na obi afre wo mo line no emergency o adan se ja bi hye hemfa wo be che wose manum no wo twa no poa ente sa nso a yetime frɛ wo mo ema wo mo tu wo mo akorosen de pinpon wo meduru onkoma ese eprofu eniama bebre ya eno nti ampampa se ba bi hye na abo amane kura na se wo mo twetwetwe won ho na no ena DO2 Desmond Aka wakasa ema odunja adwumakuo no wone yewura Alex Kennedy wo munyina ya akasa mafo edima adwumakuo no kyese sa nkyerɛkyerɛ ne de ɛwɔ sɛ kwa na ɛkɔfom sanse da obekasa pataku kye wo no ebia na wo kye wampa enso nam sɛ wadi kan di trobinti no na wo bia mfiu. Hello, don't you have a girlfriend in your house? So why will you call an emergency line and tell the caller, the listener that you want to fuck her pussy? Are you okay? Yes. You are okay? Yes. Hey, and now you are wrong. Bibi yo. You found come a police for. And now we are mentally challenged person. Wahwo wafre fire service no tiasem bi okaka kire wo mo eno na wo mo kase sa su ne ban no emo amo wadwuma no nkoso na yewramu awa wukwadamu ensemu asede mpanimfo ani ntini atwotwowura wadmu wo mayem na wonom ebetumi aboa na ekwan bone a yetu efomagudie esensase sensuo eso meye kwa ebetwo ni yekokodo won betu asienti opiemu ewo savannah regional metre esem do srem emantamu a wonom esuani a wo hye emantam no so eyo nonyamfo salisu brewube wano oye esquire ena one ne mpanimfo ene bambo adwumako wanum ka ho bie emu amutisi montene so na ukoda no ene one nsɛmtwerɛfo so mpaka se kyerɛ mu sɛ wakɔ sɛsɛ adan a wanum asisi sinsu ano ne nwuram ɛyɛ galamsefo na ehyehye mu di omudwuma bɛsɛ 100 afei excavators mako wɔtwe ena wanum ɛkye ya ne nyina ɛwɔ tutumbe ɛkwa ibretwedi. We've been able to get about 8 of the machines immobilized. As at now, we are making arrangements to pick them back to a certain common place. But some of the operators, after they saw the security, they were able to run away, but we are still pursuing them. And this is not the only operation that we are actually doing. Many others will come. The fact is that illegal mining is something that is abhorred, and we shall not allow any. Ononyamfo Salisu bia wo be Esquire wano ene suani a wohwe Savannah mantam no ano. Sabra krona na Savannah wo mani abrese galamse wo mbeko no na atoye mantam no suani abresa enam saye so ema nana kwabena nkati a esikado wono eneye wo hempon wo ho sekendi afa ho na nani abre pa ma galamse ko no wo ka kira ban se won nananom nyina nkamom se de be na wo mbetimi akonsa akon yi akwakosi ase esanse se ensakro hwere adura ya na egu enti se beyo na aboa na tonkokomma ne bonso nkom no empanimfo enti de wo kan. It will be a huge step towards resetting the communities. People come here and they say that the Western region is the richest region. Richest in what? In poverty? What incentives are there for communities not to enter Galamsey? What incentives? Oh, don't do Galamsey, don't do. But they don't say anything. What incentives? These are the challenges. Fortunately for us, this is the first time, I think, we've had our own son as the Minister of Lands and Mineral Resources. And we all want him to do well. And it's our prayer that we can say that, oh, during this man's term of office, the country was reset. The Western region revealed its riches. We can go to, what has Goldfields done to Obuasi over long term? Well, go to, and the roads were so bad. No. Esikado hene, nana kwabrenketia, ene kasa yeyi. Onua, se eyese na unidi mafua, ya na eya pa. Na mom enwumire no yedi mafua ye wone se,
wodima yense abribia yanum edima no enti etimi kasa obadwam na ye kasa ewo kasafoni so a ye fe yesi achi de nam ne nyina akyerew ema hu sade ete na eno benya hoden a wonua Yas toothpaste ene toothbrush na bekamfo amawo Yas tooth whitening wo ho ene ye wo total care ena ye sanso wo heba eno saa ne de ye busua nkyemfa eye wonum yie ekora wo se na asanso ama wo se no aye fitaa se sekire mawura ba bi eton ade na jewde anwumere wono na aboye bombereti a ye sommo sompa 106.5 FM na enam ye affiliate ahodo no na mom ye ka ne sa na ye ka kire wo se ye ka se boy tam da so tam da so no eye se yade bi hyehye wo ho atiridie afiafie wonum ato ntumi nidi time herbal mixture enna metimi akamfo amawo eba ne sa banche de wonum kura wote ne sada bekọ we ya mekan ewo baabia pharmaceutical shops ahodo ene herbal shops nyina no okwa awonse ka bi time herbal mixture ne capsules no eno nso ka ho jonso ya ana immune no ena pese utimi boost no na unya hoodem fofora ene na wahwehwe time ATIME 0244 417 669 eye wono moa na anwumre mekwosoa na masanso aka wo se obeba Facebook na wahunu ne yewo ho ahunu ne yi a fa phone papa de unya boss wa na ekonye ne afi ne betwa no ho etwara setefre dai ye ne bi we eye Techno Spark 40 series ya eto nso mu afa etoje mu awuyi saa na emfuturom ne beto a enye de eteta ho no bia eni efe na eye simple nso so portable ultimate de sheba bia ko Techno shop bia wunim na kobisa Spark 40 series ebo na efo na esanso ye papa ni picture na eni efe na emu nso da ho Techno no powerful na uwure ba bia na waje odie enye Techno shop na ye phone shop bia nso na wo ton phone so kofa bi ne no ene wodwa so sesei midimafo herbal center Dr. Tam Daso SMS o se sesei waduru nkramantam ho poku asemayira unyaduru ha o yare ye nyina ayira stroke ye nwodwoye wote ne sei te diabetes akomaya de nom ene kidney ho how de ye mfamfine fichire kura awo na anwo ye de twapo a kohwe Dr. Tam Daso no mfa tam nto so ema awo no mra yade a yato ne din se kwankro oni etimo no o poku asemayira enkran ha ena afi kumase agogo wodaso wo ho ye adwuma aban suku ni nhwe ni mu pe fre 0244774828 0244774282 na wone no enkasa na afi de ehunta bia no wonka emfa nkyerɛw anwumrei wokan yen ho ena ye sommo sompa 106.5 FM ye na ye hutia wamra ye ba de aka akire ena afi video of the week ye de betwawo enti men kwansa twenye sisia medo edra no pa wutimi to boase etwitwiwusi o ado na so ni se me de Yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na won hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens Yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na Yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush, Ebusian Chamfa. Sawo peduduo 2 ewon kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and the brush abedwaso, abeboy. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic Accra. And you want here, passengers a gumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Hey, ene
say Accra ne potem ye demo. An ye demo ampa. They say there edutwam Atlantic International University America memu about Dr. Edujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said there ayaresano aye more. Oh, me say minim wife ye kopa wo. 1 year 1 cedi. Nyinse ne beto mu ansa ne yeties ka no. Me so me connection na enhyeda nkoyie na esakakra. Ti say wa pagye mu amahode ambam. Connection ne mu de we. Obo wo di ba de kro. Wa ba do kro wo di ba do kro ye ke stroke nso de. Wo fa no small. Chese agidi wa wuo ne de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. Ena nkra so obepiem e wo pokuase mayira kwan no so. Free doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Me Dimbafu Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. You can call it Slim Macho. May you spark anywhere you go. Oh. Ghana, why you ready? Say obey a guy ana. My na ready show. A Techno Spark 40 series for crack. Abedramas. A jawo. A more style. There were more spark. Sleek, classy. Screen is so come on. Check. Battery no one body. Nessa chancel. Check. Crystal clear AI camera. Edimon phone ya ube tucha. Ube posting na. Triple check. Super fast processor. Edimon games however. Who's streaming? Who's snapping? Who's slaying? And they were flexing. You can call it Slim Macho. Techno Spark 40 series. Yeah, dema omo mu ye bold, trendy. Aye Gen Z. And they will be bien to me so hukwa. Memory fi mami. And ba panso. Long lasting battery techno is your plug. Yen intemte. Bora techno showroom bia. Ana dealer bia ejina tum. Ewo Ghana fa na nyina. So what north south. So what east west. Abre bia no obi wo hodema. Ne nyina bo no edda for kra. Edi ekra na wotwe. Techno Spark 40 no. Aye slim. E bo adwumante. E spark baby bia. Obetimi afren. Ewo 030 3980 205. And I say follow yen ewo social media. Techno. Stop at nothing. Kweku, minim sawa yeshe. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Mane honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermints, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermints, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom only then it's not on, but double does support as a condom. Sompa TV, Emma Aketiapa. Abusia e market ya pa ya dase se watwen yen ame atwa ye ho abawo ensam foforo mu ayeto ansam so dia ma no ena no ya wada no ena eye onyonya for Dr. Kasel atoba forcing o mai ya sana hene no kopie mu wo mrahye bedwafi a wodi media budget no ekotu dwa na anumu no ena empionimfo bi sa na agya wo cheche nsemu ano si o Ghana de be kwaso abo bisi o ye ne ye be bo besia sa nemom besia na wan mo no wo sei eso ate be se 4.3 billion Ghana cedis ya wan mo hwe anim se wo mbegu so a na bibia akoyi. Now take you to overall balance and financing. Right, Honorable Speaker. Notwithstanding the revisions to revenue and expenditure, the primary balance on commitment basis remains unchanged at a surplus of 1.5% of GDP. Based on the revisions to revenue and expenditure, the following fiscal balance on cash basis improves from a deficit of 4.1% of GDP to 3.8% of GDP. I mean the fiscal balance. The overall fiscal balance on commitment basis improves from a deficit of 3.1% to 2.8%, and the projected annual borrowing needs of government reduced by 4.3 billion. Enyan esiamra shebedwani wanukro ya eni esana hene Dr. Kasel atoba forcing ena no ya wada no womra shebedwafie ena ode sa media budget no etudwa wo kire sa besia bono ensemu ene ye free ya wada no mu ayemra fiada
fiada no mu pani a mempani aboni din sɛ wɔmɛyɛ soafo abɛdi akyira wɔhwɛ amonane ho nsɛm so ɛyɛ yewura James Jachikwesen Canada man na pani yakasa sɛ LGBTQ+ na Ghana fo bi ebo chini yetiri so sɛ wɔbaa ye wɔnka ho asɛm no wɔkɔyɛ amonane soafo abɛdi akyiri sɛ mpanimfo san na hwene so nko ade a LGBTQ wɔmbɛto atwene baabi kura Ghana yɛnti ne din na kampɛsɛ yɛde di nkomo. My independent view, as a true African, I'm not in favor of LGBTQ. You see, I was in Canada when LGBTQ was liberalized. I was one of the people who was against it in my community. So, answer to the question is that I would never support LGBTQ. Yewura James Jachikwesen no was LGBTQ+ enya dia obesupport ne ne wochena nso ka ho. Ebusia kasia no esi dia drusu eye video of the week ayede esomwo na ene video of the week no said ye briche abogana de hye nyina no ye begina sa ensem na mu deal dadilumba se weti nananom esiadui nenum na mu bia ena japam yi ye de beye we video announce voice of the week video voice of the week enti no ebusia share on Facebook ni sisi a Sompa 106.5 FM Sompa 106.5 FM bra na be hwe wani so ade kakra esan se Owura Charles Kwadwofosu ena ekoi ena uhu video no nso atune din say video be ha enyom ben video no ye nyina ni say ye di enyom ni bia video wa enti wo di oba Facebook ne so a ene se we kan ye be kan say crepe crepe no ye yi no Facebook ne so nti wo be hwa na wa me yahu enyom kura ne clip ni yes ni video clip no okay aka ne ni atwa kwa tenten ya kwaji video clip no clip ho kura obi nya ayire enya sam ketua obi nya kunu clip na wo kwaji clip ne bapa na so adwudwu a ese scratches wo so scratches abaso wo be se ebo abonsi obi to ne na no aka wiem na enya sam ketua nti Facebook no Sompa 106.5 FM yo ho ne mo aye hwemanim nti bra na be hwe video clip no fro brantem enyum ben ana ne video clip eda Facebook ne so Sarfo fato so mayen we dear ana we Charles Fosua we Charles Kwadwofosu when you deal yeah that lumba okay hey now so confuse me say Charles Kwadwofosu not the lumba we no lumba brothers time no ana say deal yanko time na enyu me person obi di kan to Facebook no so ansa na yabo enyu me title no din enti Facebook for na busia ye hwe wanim sisi a Sompa 106.5 FM ye person obi di kan to Facebook no so ansa na ye ne yabodin ewo aha no mo say enti Sompa Facebook for nyina o mu refi wow o mu refi enti o de abobo de o mo kan bi What the guess no when your friend a vest nana the guess no and so when no my friend you and Satiano I'm aware anyway ane when we shall know why I wear that okay and you na be ka chance ni he muguo nti am aware ni bia okay ena ba ku ya ha de odi animu ya won wan ne pen when you fe no hands na tatade ni ninsa okay tatade ni ninsa no borders wo mu ho ebi wo ha no mu aya na borders wo mu na we mu de ne borders nim borders nim ena short ones no de e shawo masse so abeka se achewa na na sanyu we ba ya che anyu na ya ne ya bra no so ni ehun Lewis ni obeti kaka masse gbum okay enti ye ehun Lewis ni ye enti enyom no mra an ye enti enyom no mra sisi a 1999 1999 ena sa aben wa ha dadilumba DL
ede ebaye ni yamu ni ehunu to enti ya no bati kaka masegbum ni aje so ama kaka masegbum ama kaka masegbum enti no share o Facebook ne so a ene da so no 1999 ni ebetimi aka se ne second enwum a o release ye nie se ne first one no ko release ni wo wani yi nana champon me yaka kwantuom eno ye 89 ena we na ebeto so 1999 no we release e bi no mu ansa na abin wa hayi ebebe wo ho and that's all homo bi anyina na aba ai eno and that's all ho ne ba yi aben and that's all ho emo bia eno somewhere 2000 you can 1990 something somewhere 1980 first one no now when na champion boy you know 89 and after 89 86 ya ka kwantum 89 and 86 apam hwade ni 89 and o release obetimi de wodie aba e wo Facebook ne so ninwum bia e bia won so kai anase e bia na ye odepa obi atome so bo sika asem na ne sembe kure ebisi ye duro awoso ni nyina so eye ni nyina lumba nyom ne bia ohun kire mo sanyo no enye wo ho chire mo dadi lumba makai sanyo ne pa nya samto anu na beat ni mu odu wuti pa na nya sam ketwa enti wo so wo ba Facebook ne so a wo betimi de dadi lumba ni nyum bia na anu ya ode ofun ne cancer fun ba ye no ofun ne din sam fun ye no osere kwa yendo ende minimto ya no osere kwa yendo susumani pensu na dawe ye no siri yo yendo na nyum we wo de ye ntie we mfantu apo sia dadi lumba akra yen o se bia na manhuni bio bia na ye huni bio enti sese no so de ye behu na akire heaven ho sawari azie no kre you see that thing yes chire heaven ho na apam yanko Facebook ne so na yenhwe adehia wo me do amadwen chire kakra efa Facebook ne so by comments pillar 2 wo ha wasi dadi lumba onyankopon emfa wo kra ensie yie anyway wasi enchia enkoma honorable Hajia Safia Mohammed next MPP National Women Organizer hopeful and afi honorable Naomi Owusu next MPP Greater Accra Regional Organizer by Commerce Pillar 2 Nana Ekuyamo Abuatin wasi Abrekuma Central and Wodi Friba wasi RIP to the legend Charles Kojo Ofusu aka Daddy Lumba wasi you have really paid your dues. What you are dues pa. Anyway, wasn't Chiakasi and Koma Adrian Cassia John Buadu, incoming national chairman.